Nana Efa Abafo ɛnɛ de ɛwɔ Fɔntɔmfrɔm dwumadie so na waba abɛkyerɛkyerɛ. Ɔse mbɛbunu no, nea yɛde yɛn kɔ ohia mu no ɛyɛ akwadworɔ, ɛna afei nso ɛyɛ nneɛma ahodoɔ bi a ɛni ho sɛ yɛyɛ nea ɛwɔ sɛ yɛde yɛn ani si so no, ɛno yɛyi yɛn ani afiri so na yɛnenam baabi basaa. Ɛno nti ɛna ohia ne ahokyerɛ no adokorɔ yɛn. But youth no, yɛpɛ ntɛm, subanbɔne ne nneɛma bi a yɛde ahyɛ yɛ tim. Today we don serve. I'm telling you sɛ nnipa bebree te sɛ me, yɛtena nkurɔfoɔ nkyɛn ɛna ɔmo fidi yɛhwɛ yɛ mɛkɔ school, but ɛnɛ kɔfɛ bi bɛtena nkyɛn na hwɛ deɛ ɔde bɛyɛ wo. Ɔmmu ɔpɛ sɛ ɔkora n'asan som no, every little thing ɔpɛ sɛ ɔtua ne ka. Nti nnɛ deɛ, ahokyerɛ ni hɔ, but ɛyɛ ntɛm pɛɛ na yɛpa ama yɛ ho. Ɛne akwadworɔ. Ɛna yɛn live within our means no, ɛna ehu sɛ ɛde ahokyerɛ aba no. But ɛnɛ sika wɔ hɔ kyɛn tete, ɛnɛ aduane wɔ hɔ ɛkyɛn tete. Waka asɛm. Deɛ mímí deɛ bɛhu yɛ no, but si yɛn na yɛka adwuma no a, deɛ yɛnim asɛ obi a ɔtena office nko ara. Yɛnhwɛ yɛ maame no ma ɔmo wɔ market tɔn bankye, kobi, nkateɛ. Ɔmo wɔ sika kyɛn yɛ a yɛte office, and I respect them, but ɛnam ne yɛkwasi buro ndi hyɛ tim nto ɔmo hu ɔmo sɛ ɔmo ni adwuma yɔ. Ghana no, youth no susu sɛ adwuma ni hɔ. Yɛfo obi adwuma within 3 months, ɔpɛ sɛ ɔyɛ yɛ mimi bie co store. Ma bie co store bɛyɛ twice, yɛgu no. Back to back. Me ma bie co store Mamprobi ayi 205. I was the first ne me de me dan mu fridge ɛna start yɛ mɛba na gaa no onye sika na ɔkɔto kyakya. Today ɔnam na ɔne bi wo ba wɔ ntumi hwɛ na onye sika. Yɛsɛ Ghana ɛna ɛden. Very soon edu baabi a we have to save the politicians because ɔmo nso daadaa yɛn. Enti ɛnɛ na yɛyɛ system na yɛwɔ mu no, adwuma wɔ hɔ, sika wɔ hɔ, ɛyɛ programming of the brain. Mindset. Ɛne ama sɛ wokɔ afuom, wowɔ adwuma yɔ, wosan yɛ kua. Me ɔpɔn sɛ mete Legon yɛ adwuma, meyɛ kua adwuma, medɔ bayerɛ tisi abɔntene. Aberanteɛ ɔni adwuma yɛ, ɔnyɛ yarefoɔ. Afei ɔsɛ ahokyerɛ wɔ hɔ. Bisansa adwuma bɛɛ na ɔyɛ. Yɛde wokɔto sukuu mu, wankɔ kɔsua adwuma, wansua. Ɔnam a wɔ sɛ ɔpɛ kumpa, ɔnam a bɛbaawa ofiri sɛ toɔ no a wɔde ahyɛ mini skirt ne n'ani eyelash no, ɛne deɛ yɛ ɛfɛn sɛ appetizing o. Yɛ yusu wie a, will dump you. Meka nɔkorɛ na mmaa no deɛ, ɔmu ahyɛ ɔmu tim sɛ abrabɔ ne yareɛ ne nneɛma fa ato mo so. Ɛnyɛ ahokyerɛ. Ghana hɔ na bɛkɛ sɛ wada so na kɔm de no da.